Oh, I have four. AKWASI TV near. Now, move with Oboy Randy. And his status. Now, me Adam. Wabam ho fie. Na ho ye. Oboy. Oboy, I have four ho. And I do ho ye. Now, what? Oboy ho ye. Because I know we were just the name, and I found hospital, and I sent baby, Oboy Randy. Oh, ye. Oboy, maintain ye. Oboy Randy. Oh, ye. So the brand of my head. Who camera now, Ferry? When you ate this one, who do you know? At the end, I'll catch her for. Oh, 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 oh. Oh, boy, when you've been a castle, I know one walk home. Oh, boy, Randy say, yes, Mom Pie. Now, AKWASI TV, a Jumano, and Cosso. This guy is a big star to come. Oh, and go for a bow. Oh, I love this boy, Rough. Ohima Wasti. Thanks to be the Almighty. Oh, and Prince Kweku. Yeah, Oboy Randy, please get well for us, eh? Almost get well. So, when you be more moves on when. Yeah, we have been out there way. Dear amount when you acting, meaning so we shot there, but then amount when you acting. Almost show. Almost now, my boy Randy. Ah, Ed me say, a day in a mouth when you jim home. Nay, then I'll buy acting. I say, Pepe, Moti was say, I didn't am chateau, Obisi Jaisa or Haiti. Jaisa or Haiti, I didn't know Haiti, sir. Cosens will be on any gear, no I call for a crabba. Now they are brand, I didn't try. Ose, I don't know. As a man catch it, and it is a bar. Ubet now Hakazas was a no. Oh, yes, sure. Okay, didn't know Ojina was also Aquachini Nika. Hey, 8 a day. So bro, I don't know. Unexpected you. A new class. I almost see a man in status and write a video. No, and it's an enemy. I'm a coffee and buy. Me new class of Oboy. And it's a me with an or once a man. Oh boy, what was what I bet you? Next one talk glass in Mephi.
na die ti na ada no so ofre obi a ofre kata utimi frɛ cat ka kyɛ ne sɛ o de nkrofo agi sikaduro ya benze alezwa ti ahwɛfoɔ ma mo hu ne ho yɛ paa mo hu deɛ sisi we yadwene ne so mi nkura sɛ ete ba sɛ ɔnam kwa mu ba paa na ɔbɔ randi gyina ha sɛ no boy let's go madam we dey rank cafe na mu nya mo de wesie tu ne sene ku fama e no bia na me pa boni ni o ne sin ɔsi na ɛwa kyerɛ sɛ ɔno na de player bu na me to yi metutu oh boy ete dia na aka kyerɛ mo hima wasti ɔso ɔpɛ wasɛm ɛnra Mary Damson ɔno so ɔpɛ wasɛm paa but yɛrɛ ho na yɛ mmɔ mpa yɛ ma ɔno akɔ no kwa de ɔsape yɛ ɛma I think the video call kura wo hu Mary Damson yɛ da ase paa ne ɔdɔ a wakyerɛ ama ɔbɔran ne mo amofrɛ yɛ ama amumudin mo yɛ ne mo kasa yɛ ama amumudin nyinaa Nyankopɔn wo nhyira mo sɛ mo wɔ ne ho ɔdɔ na mo wɔ ne ho adwene pa yɛbɛsɛ yɛboa ne ade ne si yie eti mo mmɔmɔde na mo hyɛ ne videos no na afoforo ehu because Ghana yɛ so yɛ wɔ adeɛ yɛ wɔ star a ɔno so yɛ de ɛba we ebi ni hɔ ebi ntansi ai ɛda mo ase eti nyame yɛ adom a deɛ besi bia no bɛte yɛ nka As you see your comments, Already, I want to expect it. What's it day? On pass on a bed near tea. Yo, I'm not going to this kind of also want to tell you. My mom said no, bonnet, you.